And my lady is here. CJ. Baby. What's that? You know. CJ. Ojeko. Hey, now the favor. Oh, CJ. Ojimla. Okay. Tete. You ma drama. Fine. Me amaba. Me amaba. No fan no do man. Me amaba. What you fancy wa? O yani manoba. See, my catch yourself. I'm being deep. Deep in any. Me ti ha na me di twi ma wakwaba na o de ojeko unim kan ojeko no typical nkan pa o se na me cho se mesua gan no makeup Lizzy che makeup na se makeup Lizzy che me nkan no den o makeup wa free call na they are elective ni ojeko na no den Abena nyame antomo a ejoda ebe ye tije meme yo pa mamenka we mema nkomo na me cho se meme yo ba nti mumu mema no hu hian enti ejen mu da eduru so se mema CJ kebeka so Abena oba ye Father's Day dia una waye din ka ye Mother's Day dia enti na adwuma me CJ ama me na mamenka mate ne nyina ne se Dwaso Nsem tim yi nyina nyame yadoma ejoda ebe se Father's Day ne besi kwasiada yes na ejoda no ye nyina yes se ye bibia de konso no nyina afi kokomlemle akopie mo endpoint fantastic ho no ye kɔ na se ye kɔ no doctor say emema ne bi wo ho no ma de bia ya na ye ka omo mpa yaresa bia kɔ prostate so no mema no ya na edimunya pa na ya na de be ya ne se woni wura wo hodo no watwa mu fie no aduanan anasa aduasanum na fe won se prostate yi ni ho adi nketenkete mema empa yare sabia kɔ na bibi ye no kra onka woni beba hosoro na agensem na stage adru no e wo soro nti ye say Father's Day we de obeya ma wo papa ebeye nika de obeya ma wo kunu a ebeye ni sododo no mepachew fa no bra endpoint na yenye no prostate screening no free CJ ye no free mepachew daddy utie me na ye hyenkania wotena ase pa wotena ase che edane duru ho no mabomoden na wo de be pass through na yenye wo ye wo wie na wo san kɔ wadwuma wo hu mesremo prostate no it just say ebubu bi mugu da mu kra o Abena prostate ho asem na wo kan say na endpoint wo mayade unim say afibia Father's Day dru so a endpoint ne ye sadie na afie kra de no wo mo say enya prostate ne nko a wo mo ehwe kidney or liver for hepatitis na fe other vitals bi to say blood pressure ni sugar levels ni nyina e wo so hu na bia wonim say wo asikyire yare bi kra wonim say wo BP ni bi e wo so kɔ na akɔ hunu because ne mienu nyina wo ho a ano edin ya de bia ba ya ne kyese ka wato fom nti yesrem ye beji ye ni Father's Day no ne ade ye wie kwasie da no a edwoda munyina momra eye free yes wo be hunu tebia wom chance wonni mu kura na CJ won be ba ho so no na wo final stage ya ndia ya na ya me hu ya nkade yes the greatest okonfo wo man mu kura mpo no wanya no aduru ti CJ nyame ya do madwo da ebe me pacho bra wo de oba na me na apese me dandan no so nya de ade be ya adwuma na ma simple ti na wo ko esa adwuma no CJ mani abre ba ende emfa ho sa me kwa adoko be chemfa hwene ya na waso ha na waso ha na wa mia ha na wa ye ne sei me ye ne simple me anu me very good saban sa ne ma na me good pa good dia obeye oh what dey CJ good dia obeye me ni Dr. Edubuatin okay unim se gan ha eba homeopathy doctor ono no o hwe my regularize Dr. Edubuatin woni mu dia wa be pa sia ho ade India a practice wo Germany ni UK wow and wa be piem Ghana India so the homeopathy no na hifie to obi konya experience ne wo ho no be fa fie de ne de ka ho a untumi fa ho toto no Dr. Edubuatin wa homa no so doc ye mo ache me do so CJ ahode wo ho de nyanko fa da ro ma me ho ye pa na wo so e nyame adom me ho ye papa ma mini kan embo abaso in fact mingina Adom FM ene Adom FM atiefo nyina enkenkane mema ye wo mu no emane ka ho do ka hwene ye wo ha afia ba kwa wo ha ye nyina ye ka ho ye da wase do hwe ye mema no ma ye too much ye ni so pa ye da se papa se adwene a wo man yen afi bia wo hwe yen
sɛdeɛ ɛbɛyɛ afimu no yɛde apɔmuden bɛtwa afe no na yɛasan so ahyia bie mu no dɔk nyame nhyira wo nyame nhyira wo papa nyame nhyira wo na obi bɛbisa nea aka wɔn nti afe biara wopɛ sɛ wo ne Adom FM ɛka bɔ mu ɛberɛ a yɛdi agya no mu da yi ɛde saa free health screening ɛde brɛ yɛ ne yɛtiefoɔ dɔk yo meda se pa biom kase ne sɛ yinim sɛ edu Mothers Day a ohwɛ Ghana ha edu Mothers Day a bo sɛ enanom no yɛma ɔmo ɛma ɔmunya ɛma ɔmo yɛ proud sɛ ɔmo yɛ enanom na ya ne kodu Father's Day a na akɔyɛ bibi wɔ hɔ ɛnenti no Adom ɛne endpoint ɛde fato yɛ ho sɛ ɛnɛ wiase no in fact Father's Day a yɛn aba wiase no bebree no ano dwumadi a yɛdi no ebi kura boro ɛman dwumadi ne so ɛno so nti no sɛdeɛ yɛtumi ana na yɛtumi ɛbɔ ɛma aba so ɛmɛkɔ a yɛdi Mothers Day no ɔsɛ yɛ so yɛtumi ɔna the same fathers no so na mmom no sɛ wobɛtumi awɔ na obi a na deɛ ade yɛhia kɛseɛ no sɛ wobɛtumi aboa obi ama ne nkwa awɔ asase so na kwan bɛn na wobɛtumi afa so ama obi nkwa ama obi atumi live long on earth deɛ wobɛtumi ayɛ no sɛ nipa da sɛne no wobɛhwɛ yadeɛ a ɛbɛtumi adi nipa no nya ɛbɛtumi ama nipa no wu immaturely ɛno nti yɛde ato yɛn ho so sɛ ɛneɛ afe biara so a fathers no this is a peak time a yɛyɛ saa adeɛ no in fact last year for instance endpoint yɛwie ne ahwɛ nipa almost this entire nipa bɛsɛ 595 people nipa ɛwɔ spinters nko a yɛwie no amafoɔ so ahwɛ bi the same thing na this year no deɛ yɛde abɛka ho nyinaa ne sɛ yɛde biribi a ɛfɛ ne sɛ prostate na ɛmene ba mu a ebi a wɔkyena anaa biribi ɛmene ba mu a yɛbɛkyɛ ase adi prostate na ho nkɔbɔ na nti yɛbɛkyɛke yadeɛ bi a yɛbɛkyɛke prostate various types of prostate problems yɛwɔ bi a yɛbɛka no sɛ prostatitis yɛwɔ bi a yɛbɛka no sɛ prostate enlargement yɛwɔ bi a yɛbɛka no sɛ prostate cancer yɛbɛkyɛke saa no nyinaa ne yɛakyɛke biribi a yɛfɛ no sɛ urinary tract no it goes beyond just the prostate yɛwɔ bi a yɛbɛka no sɛ urethra bladder yɛsɛ dwen so mu yadeɛ nyinaa yɛbɛkyɛke na yɛwie so yɛakyɛke biribi a yɛfɛ no sɛ kidney yɛbɛkyɛke kidney no so ebi sɛ wohwɛ of recent times no a yɛhwɛ sɛ deɛ kidney ɛti nipa nya in fact to the extent de sɛ in fact kidney center hɔ koraa no na dialysis machines no ɔnsɛ deɛ ne boɔ si kɔɔ soro ɛma sɛ sɛ aban koraa tumi de directive abɛyɛ sɛ obi a ɔwɔ below 18 years ne 60 years no ɔmo bɛtumi anya ne free ɛti wohwɛ mu a na kyɛ sɛ nnipa ɛdi ɔmu nya no ɛnyɛ asɛ nketewa ɛde bia adeɛ baako a ɛtumi bɔ yadeɛ ho ban ɛyɛ preventive adeɛ a yɛnya adeɛ wɔ Ghana ɛne sɛ yɛmmɔ yɛ yadeɛ ho ban yɛmmɔ yɛntumi hwɛ adeɛ no sɛ adeɛ wei sɛ ɛbɛtumi adi nya nti yɛnyɛ kyɛke ne yɛhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ kidney obi bɛhu sɛ obiara wɔ kidney stage 5 stage 4 a ansa seɛ prɛkɔpɛ ɛna ɛkɔdu stage 4 stage 5 obɛtumi anya kidney no na yɛ sɛyi ebia stage 1 ɛbɛtumi adi a bɛyɛ 1 year 2 years 3 years ansa na kɔ stage 2 na wobusa ho sɛ obi adu stage 5 afei na wɔhu sɛ ɔwɔ stage 5 because na n'ase apaapae ontimi nyɛ hwee ontimi home ontimi bibiara ontimi so nyɔnsɔ nti that time na nipa no hu sɛ ɔwɔ sa yadeɛ no na ɛnhyɛ no seɛ no nti wopɛ sɛ nipa no wɔ ɛhunu daa naa ɛnam sɛ yɛntia nipa no ahunu ne sɛ wokyɛke no wankyɛke ɛno nti endpoint sɛ sikasɛm nti ɛna obiara no adwene sɛ menkɔ hɔ afɛsɛ nkɔkyɛke saa no ma no deɛ a ɛno yɛde to yɛ ho so sɛ anyɛ biara koraa no Father's Day no yɛbɛtumi ama wo saa akwanya no na wabɛyɛ saa check no so for free yɛwie so so yadeɛ baako a ɛkum nipa kɛseɛ paa because wo liver ɛyɛ yadeɛ a ɛho no sɛ sɛe kora wie a saa nipa da sɛni no ɔnyɛ nipa bi akyi ɛno na yɛde ba hospital a yɛtumi ka sɛ yɛmfa nkɔ fie ana kɔ fie no nkonkom ɛti adeɛ baako a yɛbɛsa kyɛke ɛyɛ brɛboɔ mu yadeɛ yɛbɛkyɛke brɛboɔ mu yadeɛ akyɛke hepatitis awɛ ɛno so ɛyɛ adeɛ a yɛbɛkyɛke no on that day no ɛna yadeɛ baako so a mmarima bebree mu ayini ɔmo a mahyɛ ase sɛ yɛwo mma no wɔn sɛ 35 40 years 50 years 60 years wɔ no bebree mu akoko nya yadeɛ bi ɛfɛ sɛ hypertension high blood pressure na kyerɛ sɛ ahoɔden a ɛwɔ mogya no mu a ɛpusi mogya no through blood vessels no ahoɔden no ɛboro so wɔn sɛ obi nso duru hɔ abɔ sɛ na ne pressure no ɛkɔ soro ɛno nti ne n'akoma bɔ ne pɛripɛri na n'ani so biri no na ne yam hye no na ne ti pae no ne honam nyinaa ne bɛtɛɛ obi a ɔntumi mma
we be kakra bi ana wabre o hwa na ne yam hye no oni obi abone so ne yam hye no sai ade no so no ye be ye ho so screening obi also checking the pressure na kwa na on till reading na say pause you bet the pause no o pause no reading the ekwaya e normal o pressure na the kokudura e normal you bet check san ma we say na obi also kwa the weight pra won check also timi hu so weight body mass index also hu so weight no oh you see e normal oh me weight na kwosoro dodo you bet chere say oh weight no the ekọ no e bia e wosoro too much nke bi also say wo di and so no ya dia you bet check san ma ni na dey tell you make na no in fact so over end point e bet check kidney e bet check prostate I check urinary tract I check liver hepatitis I check pressure you won't pay less than 1,000 Ghana cedis. Wow. So ordinarily no so over end point about the check the lay and me no catch about the check no you will not pay less than 1,000 Ghana cedis. I want my whole because it is quite expensive. To check kidney is expensive. To check hepatitis is expensive. To check urinary tract is expensive. To check no. You see, you no. And said because you eja. Then the also say that day no. So you be a war card or end point that be a. What is her old card in the and no son who may card the okay. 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 Then when a new person I will need card here. Oh, ba, we cross 70 Ghana cedis. Oh, your card. 70 cedis per the Babaji card. 70 cedis per another better card. I see. What is your card? Then your card, so you have a ball. Yeah. It will be a more or card. And yet, a hospital be a card, card, and what I could check for. Yeah, then be a one them for all. Now, yes, our card in Libya. The young testing in a be now, Cassia Hoa. Now, free and a beer, what Fiana Kakraka, and into bar. Now, we need more. Area Bema, or don't saw Bema Moya, a most show, what you say, my prime, you know, or don't saw what some men should stay to them and move or Bayasi Yawa. And many now, no one should be decided, they are all back like a crapon. Into you be an answer at the quail, or say a two at the mountain. A truly be a Mr. and it's free. Because last year, you know, imagine imagine so I test over 1,000 Ghana cedis, the actual will be free. Now, any Panabo Basso. Na we maybe also to do no say I don't force a building na free there be na obi no kontoka there be yes remo there be esa na ama and a odopa no ayen de adwuma na nkwankobua end point no e ya nkwanko adwuma we need to sustain the clinic no absolutely bia e betime sika e betime dia aye aye social corporate responsibility and the kakra yenya no fa so kakra yenya no and ye de yes ade no na mo yentimi mfa ye get training na enka se ye dro that the car. The bedroom may be not in a scam for so broswa. You bet me this hard in account, but for now, a drop ball and castle, a yet medical checks a pay. No more will be a while, now the catraton. Because 1,000 Ghana cedis, you know, what's 1,000 Ghana cedis that to come? Yeah. If you're a tono, which means I says, can I crowd the tone one? Every crowd will group on, could be a man can go through. You see, David, I'm not friend. Okay. Namaka say, Nameboa, Monday last year, no, yes, I here by 5 8. Because then you put a dose in Intino, and then you finish over 595 patients. And in the coming answered, and Nameboa Monday, and say, holiday, if you are going to man. It's in I am feeling to the way Mania, Saukunobra, Uya Oba, Fauba Pabra, Uya Jano Pian for Ma, was of our opera. Number with me, afraid, or any inquiries, you know, 0227 0274 234321. End point to me, public clinic number 0274 234321. And now Spinkers Road Shell signboard. And now Tema Community 22. Kumase Konom Abuehia. Ye dey be so Techiman Hensha. Ye dey be so ewo takrade. And now Queen of Peace. Here ye be so Enzema Eziama. Also so ye dey be wa uti Adom at the Pia Den War. The brass Spinkers Shell signboard any all endpoint branches. Dr. Dubuate nyame enhira papa no adwuma efuo nyina na answer na abekọ no doc number no bio 0274 234321 0274 234321 doc nti nyame adoma adwada
Yedishia. Now, also, the say, what about to CJ or what about to CJ producer? Yeah, well, Abena Opokua Ahweneɛ. OPD. Yeah. Ebi a obati CJ mo nimti akokoredi. E do muti gba adwuma no nimti akokoredi beti afa obakaza akokora. Oba go young men. In fact, obi a bra ho mandi no have fun. Dr. Edubuate, na minchira papa. Eda say. Enti Dr. Edubuate oda endpoint we party clinic no ene no atwetwe enkomo no. Abena CJ enkrata no enkrata ne de bebre no anti me yiyim bia so de wo se atie 40 no meka kire mo pepe na me de okuni ni daily graphic na ehase CJ wo hye anim ha asema da hayi na chese wonim se 2001 ebra na omampani Akufo Addo wote so ni ono ena sabre na oye a minister of justice oswafo no hwe atentene ensem so na omoye se oman no eba no sa asoe na ehia atenaya bibia bi be wo hono mo betum dia yom adwuma na yeye eti omampani Akufo Addo ehyiase anaja wo sani sodi hunu no CJ every 2001 ye wo 2024 CJ ye calculation ni mame eti aye be no 2024 minus 2001 CJ unya he ene obekan Bible na mame CJ unya he 2024 minus 2001 2000 kafra 2024 minus 23 years 23 good years CJ 23 good years niye won building ya ayiwa de beto Facebook as say be ha de mame bra na be ha de CJ enfie duonu miensanie ena oman no siege na yese sa building we e wo so man ninya sa bra no na fe ni awo obi a by the time when university yes our university the sabre na fe ni awo obi a our university office of the attorney general and ministry of justice the law house oh my CJ, god the law house na da hayi media de bia na meka say ba come say we are so time okodo a no yinimrika aba sha building na yesi ha say papa bi na me hunu ye na wo hye enioma omodi ahye menya daje na mabubo ni nyina so magana fo na ye nyina ye hunu ade si ha yi ene ne fa eye 10 story abansoro eto aso mako edu ena esiwa wo hunu yi na we no mo chese 24 years ago na ehase e wo mampade Akufo Addo pese de meka che no no ye minister of justice na wo hye facilities a e wo sa eye 10 story ye esi ha yi mu a si je o mo chese attorney general na kasa pemu no owo ne office ni two deputies na ka ne ho no so no wo mo offices a eno so no ene ejina so pa eno achi so no omo san so offices mako ha ne aduasa ewo conference room a ehon se de chese de dwa ni nyina ewo mu bi edan cheso mu canteen ewo libraries mienu na wo attorney general office unko kan ya de unko sua de na akokota de na aputitu no be da koye iti ama wo mu libraries mienu wo mu asigo be kokọ no mu wo leisure time no na wo di sua de case bi na da wani ma na ko ho eno so no omo libraries mienu omo san so wo eye office no mo de be ma omo be ye intense ni ade no eno so no CJ ebi wom ye wo kitchen ye wo baby a omo be ye social gathering na eno no mampani kwa no mampani kan story bi me pese sa story we no CJ me kana atie 40 o say base 1960s mu honom no ni papa kan story bi kire no o say ina papa bi won ma ye frɛ no Tewia Adam Afio asabre no na oye swafo omampani osagefo Kwame Nkrumah na mamumu na aban mu na omo chese odimu akotene pa ena ma omo ebesi special criminal court na eno no of the high court no wo mu siye na CJ wo mu chese osiye no ene kakran efie kakra bi ba ye mu ho be se 1963 mu hodom no ene ko ba se na enipa bi ebo poso mo betu osagefo Kwame Nkrumah na aban nagu iti ema ye papa Adam Afio wono so no omo de charge ni bi bo no kodo ni bi bo no se wono nipa bi na ebo sapo no se
womo ebetu sabre no aban na wo so no na sije onipa na wono akasa di animu ema womo esi sa eye criminal court no onipa na sa kogina sa court no an ye de ni kogina ye na eno no mampanya kufu ado cheze sabre na wono ne papa eka Supreme Court ajagefo no ho sabre no ema womo tena asam no so enye ye tie wedi kobia chi no na se yewura Adom afie no oye innocent wono no say treason charge omde bo ni nyina no na sa kwadu no ensese bo no na sije no na opeso kan de besi se eto de bia ye kan sam wo monten so ne de allegation ye de bibia to obi so ebekọ wi ache o ne ye mo na senduam nanso ebekọ koduru court no ahwehwemu bekoso no na kwa wi ache nipa nkrompo no se na ne ho son se na wonye boni bia ntode de ekwan pa na wo so ofa so na asenie koso so obi de kwadu aba obi na enya se bo na senduam nanso ye nkogina court no na lawyer fo ncheduam woni obi evidence no wo se no na be kire sampa woni pa no bone no wadi wase charge ne de bono etwe na so anaso nipa no onfa ne honkodi enti no ne nsemo mampade di tu ho na eno ade attorney general yewura Godfred yebo adame abasobo ni nyina all hail the attorney general all hail Nana Adodankwa the Minister of Justice Adogagai Ado Playman Ninsano adwuma na hunu no hai Ninsano adwuma awo sije una oni ede unsano nyuma nyina kase eya to sanyo no ma ate toma me ye unyame ayewade enti no den ade be se ho mi wie ye cancel mi nya wie ye enti ena da hai fe to de ubomode na utwam ho no ma se je ohwe ba bia o matene ne wo no so a omo eben eye omo chese your court complex no omo ben ho pa ena GRA so omo ena GRA so headquarters no so no omo ben ho no etu de wutwam ho no ma na hunu sabad no se we ne na Ahweneɛ kan no a your friend the law house emrafie na tumba ma mo no mbedi agro na dia wase Ghana 40 ase ne se satena ye ya omampani akufo ado ne atoni genu asiasi hoyi ye fa no se bibie tumi si eyabato se wo kwa omudi ija ho etu e man no eya menomienu ya japade ne si ho no e wo mo so mampani akufo ado na asi atoni genu abai no se da bi otima ye hwe mensei ene yenye na yenwie ampampa wo ma wi apa ho ntoma then no Chief Justice obo attorney general abaso pa obo na abaso se attorney general se bia bakọ bebredu na abakọ ekosi sen ono na watumi abewie ono na atumi abeto aso magana na yempene ne Ado Playman wayade moni adwuma attorney general wayade moni adwuma nyame hye mo bebre mame ti sije eno no no ate okay tam no so ye bebre wa ha na onse NDC amanyoko nanya efie no makoma duasam yenu 32 years sabre no NDC bae ayiwa na yanyim nimpo etia na me unim se ebra na omufi PNDC eba NDC ya sabre council 4 years me se me hu bibia sije seriously ya ka abakosema now how many years me 32 years ago now na me obese 12 years 13 years at the time sije enya gudie sije NDC o mababi o 32 years ago now 12 years me say let me 12 and make it call 13 mo hodom sije nukrenie o mababi pa na eno na professor na ade 32 years enti me no hunu NDC bae emaye ena mahunu omunyi ena mahunu babi o mabedrende enti sa me meka NDC asema she yeah that's your family member why family member that's sije na eno na professor na Opokua Ahweneɛ ono na ye frank atuni abedi akire nufutebrebe o dom ena wo kasei na ne sem bi o kan ye no meboso because ensem ama me ne kan no ensem ama me kan no etomakoma so sije wo say sa wo hye oman yi mu a kame ye se aban bitumi ba na wa bechechira de hwe so oman ne nkoso na ja Ghana for so na ye na aban fofra ba oba de obi ba ye obebre bechechire ya na nka odi Ghana ekonkonim de bia no ma besane mu se ya
na je say obia nam ne baabi na niema aginsemo won na o che say yade ye ya pa ya sabre ni baabi a Ghana dru no wo se Ghana ehia reset se je say o kita phone no na phone no freeze na wo de ye we na waka ho onko wo de ye we emfa ade na wo beye and reboot reset restart a speed change bia o se sam pempeso no na Ghana drum na se Ghana man no ase enya adwuma yie nti ese Ghana here reset na me de mobile phone e mfa to ho ama wo nti mobile phone e kita no wo de bobo ho papa na suma wo westi wo ha ho dum no na so wudum no say speed nko eno ano no so atiase enti eno na professor eka ho asem say Ghana fo nya sa adwensacha no na omohunu say ebena so a ewo se Ghana oman no ye reset oman na ye den e yokokromutie no eno na woso tiase say December 7 do na akwato aba na endi senya 32 years woso omunya nuru sade na so mpempeso mo abedru de they are so proud of themselves eni sa empempeso ya wo ewo munyi enti sije no na wo ya wo sha wo matwa cake ene professor ene sen frinfini yi ena nyame ya doma otina oh sije de ne de obeto happy birthday na ma cancer na me de ntonton beba na che say professor na sen frinfini yi ena yera fififi avikwete general secretary ena Senator Rollins honorable ono aso ena da ha ena yera Johnson asedu nkete de bia no smile ya che chairman say saade no kwa de manage no me sabe president nti ade a de bia na chairman smile de bia no smile wa smile hwe cake isa na mnim so mo man bi de de a nti sije eno so national chairman de say nti na chairman sisi nti sije eno so ho asem daily graphic aka e wo ha sei na che se eno ano no na ma me fanko katafa tusun sia wo daily guide say unim say enra ene de betwa to abena ena me di wie enra ena MPP Frankatuni Dr. Mahmoud Bawumia Alaji okopie mu asantiment wode ne nto abɔ hyase na sije wode wakokopie mu ewo mampon na wo hye aseme da ya mampon hene na ekasa no o say asantiment holds you in high esteem na kyese asantiment omontoto Dr. Bawumia se omontoto ne fom wo mu kura ni mu pa enim ne pa wo ye adwumaso a wo ye ene ensesan a eye na ni so de hunu so de beba se so ba ya mama ne ntwe wati o mi we papers na cancel e ka se kura me nyi ho am nja se producers na me se me ye this day oh bo say oh to happy birthday yes I say kokofo bo His Excellency the Vice President on that Facebook on that hoyi on that hoyi we dey uni na tabe hwe na nyimbi ma ha say o smile kama the chichi no so dey oh na nim da ho na wo smile da hey enra kuma say edom sije ya na ebi mu ka asem se we da no obi ka so na so okoyi omo beba senkrofo political party be no se me di me sabe se me bo aka say me kom yan kasa me World Bank krompa member say mu be wie no ma 50 Ghana mo na ebi kura nya bi ni ate na fighter pai enti political party bia eye bibi se ne flag bearer anase ne ready mate ko ba bi no they pass because of course constituencies were Ashanti regional ebi we akire obi super so obeshia flag bearer eno ni asem no nti e be fa fam ne aba enti ade ne de edom ba ye wo se edom ba ye papa edom ba ye gitum sije edom mama papa medase eno ena edahayi na asante mampon man hene no da sebre osebo so to so mienu ya wono ena akwa asante mantemu a ne wodi anim toto niema ye ne wogina wotufo se tutu to so mienu anamu ene wo kyese Dr. Bawumia som wo mo pa na omo kyese ni igana se nani abre vision no so na so yobi a Ghana na koma so a wo pen kan kone sakai ni yedie dia mo man Ghana eno ena mpanyifo e kan ho asem e wo ha sei na o kyese for the records no wo say your excellency or you the first dignitary external dignitary or yet non-member of the house and non-member of Asanteman or pay just oba abesada nanom ene eye ahemfo before 9 a.m. Zige saying before 9 a.m. I say time am the man no duru hon tem ana say wa say bi mo beduru hon mo ebese no nkron na wo hye ne dwuma wadie ene sede nani abre o de bre ye dwuma o ono o ma 9 a.m. na o ma beduru 12 o
man 9 am no man medru 11 no or the braye adwuma obi anso de braye adwuma ne kyese wo de adwuma bi ama na CJ obetumi aye enti CJ no kranie asanteman wo mo hwiri so Dr. Bawumia na ye bo me ne Carol Etras na ye bo asantefo aba so enra even the support they gave the Black Stars enra stadium ho support asanteman we de me yo chiman esan so ye kowman na the supporter asanteman kita no bobi e bebo okromo bi o mo fa Kumasi o CJ yo bobi e bebo o mo fa Kumasi o it was massive sheni papa and na ye me ya agro na Black Stars baller o mo bo stadium